Akuapim Aprede na sabre Ahemfo TV official ya ba beduro no. Ahemfo TV official fato ye ho so say ye besom mosom pande we say moya monko ane momfra yesesa so say sabidabdab ne ma yakọ chima Akuapim adasa Akuapim ukugwa kura ben na ifa na Aprede ho na ewi na Okomfo Anokyes djuma odi ye no enu bi ne yese ye wakofa na ye de apremu Mame kwa Ebretu a monana no me mo na yesa Ahemfo TV official ye so mosompa mra ye konde da gie wo mpa tie nam kwa ye mumpo no na ye gie mausa ye gie samba papa timpanimfo ka ho bi na ye ko e kriu ni nyina na sabre ye wakoduru kwa Ebretu no mu se wo hwe kwa ye na won se anokwasem odoma nkoma abode eyefe na nya bibia ntide ye baaye ye ba se ye ba ne ababe fare na Okomfo Anokyes djuma wodi ye ni nyina ne pempen so de ne pompon so nyina na ye de amamo na mo ankasa mo ani age djumadie kase no emra ye kọ no ye ni ball enso kase no a efri bomu apie no in fact na bema ya ba na so yesiebo siebako ndi yesiebo a ne kwemo amohwese de enso ne sitia so we yenso a efri ebuomu ten ye ko ba bia na Okomfo Anokyes eye nkonya bi konya no duru ho no ma obehu adonti said Yesu Kristo ka ye no embra okon no ye den ma no afi na otwentwen so asema kan ne se awrade betimi a ka makuru yi entwa me wonko afi na me ma no na bia ye ma ti boya se chairman me pagini ba ko in fact na yabamu yabu na so yesra osoro ahoden no osoro hye yedin dia fe yesasi kwan so se yebekọ na ya wakofa asem kase no anasa asem no ankasa ni mu nokure no e de abrem nokure be adwuma ye ntoto ayampia se na amanfo ye no na so yekọ esukase no mu eno nti aso no duro ne bra ye de ne bre betu ye de didin betu ya ama mo ahu asuku a ye komu no na Okomfo Anokyes odi djuma ankasa na ye kan se na ye nya no so sabe ye wo Akuapim Aprede enso kase baako a nkonya sem ayemu ema wodi adi achi na yenko abotan a ewo hoyi me de pass wa hunu obo no se enye ebo a emre na enye cement bi na anasa anwea bi na ye de aye odoma nkoma na abo onse da chema me mpanifo ba na ma yemre mo amunim me no onse na afede na ase hu kakra ya ba na so odoma nkoma hye den afa yesane ya na mabonu mu a na mabonu mu asa kotoko so ne nipa ma ekoi na ikokoturo baby eboya mo hwehwe bio wo de hwe ni ye pa a kire maka ho asam na me de a kire wo ebo we se wa hwe se wa ntwen na wantie ho aba kosema na se ho ado banko masem a bigiri se na wa ha se mi ko bi man ka bi di na nka wa nkokora nka abo we nyina nsum nsuo we nyina abo no mu na efri eba ti abo we nyina nsuo puba yo eno ana wo huni ye wo Akuapim Aprede a ben awukugwa a se wo fri Aprede ko awukugwa nya de a ekwan ewa eniru kwansini mienu kra eben pa na bakozam cheze na Okomfo Anokyes busuafo no bi ewo sa Aprede ehonom eno nti na mai duro ti yesi yebo se sitie bia ye ntena ba bia odman kuma de adua ye nkeka ye na Okomfo Anokyes ho asem se abakosem ho ye kanu ne awonim ye nkano te ka kire eno nti no yetu anamon a sabre wo Akuapim Aprede a ben awukugwa pe na bia wo hwehwede ye mame ebo a edin a sabe betima agugwa so gya na ase ye betimi aboso adwe a edin chensa a sabe edua kase ye boso ebebuo aho na ye na Okomfo Anokyes be yi nkonya bi ewa sabre ya ba Akuapim mu na Okomfo Anokyes krom ye Akuapim kro bi efre no Aprede esukase efre no de deku emu na ya ba ye ba hwe na Okomfo Anokyes century ne ahodo a oyiye ye no bi Ahemfo TV so de ya hye mo no ye kire mo bibia ye ba ba bia de ne firi ankasa de sabre eboya sabre ye duru ho
So na no so mo hwe na etiefo da hwefo mo hwe a baby am nsa we eye baby a na Akomfo Anokyes de ne to sie ebo den pa o ebo ankasa o tenaye na ne to anamo no eka so enti ne to de tedua ni nyina na menam ana je se na Anokyes na ne hu ehu ankasa se me na wo ba na nimu kakra na namo baby o de nantini esie eni ada atiefo ni ahefo mo hwe no o de nantini sie bo no so no ena mem ko mu saa no tena ho kakra je na home no baby o de namo enso sie enso ene ha adna ye hunu saa no se no na Akomfo Anokyes na se na Anokyes na woye obrempon woye onwani a ne ma woye yentimi nkanwie se do ma koma de che adasa no do che okugwaman no do che wiase man no de yenyire hunu se na wanwade no yentimi enkanwie yaba Akuapim Aprede ho ene yaba ai ben okugwa pe na bakose me hu se na busua no bi awo Akuapim Aprede ha eno nti ana sabre yaba ensu a sabre mi gina mu yin aya mo so fo che me mo mi gina mu yin eye na asu de daku emu enyewe ye na Akomfo Anokyes awonwade a odoma nkoma ma na be ye wasase so no ebi a enwanwa eni na medical amachira no yo to tena eni ese de medical aka no ebi odene nan esiye ebi nie ebi nso nie ana be ebi odene nantini ankasa nso boboye enso eni ade sabre ye da so gina Aprede so de daku emu na wanwade no bebre na wa ha ene sabre me no wa be frosro ha ene me nko ye wongo ha ba bi a odi nipadua mra a ogina home na odae na nachi ene nachi bremu nyina ene ne nsa ode to ho nyina nso adwudwi wo bo no so wadi adwunie agubo no so amemmem hodom minim se ene na Akomfo Anokyes oye nwanwani de be hwene ne ma no nso adefo Akuapim TV official ye hyebobo se Nyankopon ya adoma emre di ani mu no ye beba bio na ya ba be fa ba bia ebo de nse wura abuom ebo eta ho no de nse wura mu na etu tokro mu mon koso ara mo hwa Akuapim TV official e woni ma pa bi e de mamo am so se aya mo share na mo bi ansa nka bi na mon subscribe nso emfa mai ya da mos sabre yede mo aba baby a yana nanam na ogina home na eburo a eta hoi ogina ho to so na samlo ya asema enwanwa ebe den na eni patim de na honam akabo ama bo na memem sabi control de suman nani na nanam atiefo ne ahwefo adofo a mo hwa Akuapim TV official mo mfa mo ne kruto awisi hwebie sabre ye gina Akuapim Aprede hona saa wan wadwuma we nyina nso ene na Akomfo Anokyes na wanwade ne doso ankasa se na yedi ka aka no enti ebo no ni na mra wode wani ehwe bi no me so se hwe ni ye na wani adanse amfere yana na eda abo yi so ade na mana ye nwanwa na mana ye nwanwa no se ebe ya din se wo beda sase pese kura so na wachi betimi adro bibi atoso na so da ebo a edin fritete di besi ne na so hwe yana na chi ena ewo ebo yi su se minu adofo adana na a wo hwe se wo hwe se adwumadi we ya na yana na Akomfo Anokyes ankasa no na odoma akoma de ne kire adasa enti na won adwuma no ena ye guso ye cheche mu na se edi ka aka no nyame pa
Bosom edu mienu edi animu yi. Ba be dia fasha kese awa Aprede ha. Na ba bia ye na de ne nsa wura ebuom. Awo twe ba ya tokro no dem no. Ye do be ko me akohwe. Enti manya Ahemfo TV official hwe. Da bia di achi. Na ye de mo be ko akwakoduro bocha asase no so. Se me ba ye na ena ye na. Aye di tabia anase na chibremo ena ewo hoi minim se wo hwe pa wo ni nyina ena na da so no obuka ne nsa no eno so na aba hai bibia dem ebia ba bia wo no ebre ma wo kwan se wo beba aba ba hwe ye na chiri bremu no eni ena bia mu no sampa se ampa se wo hwe dwumadie no se ne me chire we ya wo behu no ase enipa dua no ya da hodoma line bi da yachi oda so no ena ayi ni kama enti yana nanum kan se yachi bremu eno na yedi ka ho asem no akono na efe awo se obi ade nani ehwe nanso bia ba bia wo no wunya kwan emma enti na Ahemfo TV official yedi sa adwumadie we ato ye ho so si ye bedi na bibia ye bete no ye nka na keke ye be ko ba bia ade na nkasa efiri anana bose ewo nya wakohwe na de akire bo enti ena nanom amwe Ahemfo TV official ne wo betima ye de aboa ye ne ane se wo be subscribe na wa share na Facebook comment ena be mo hu se mo nananom na mo ma ene mo ade hye ye so ye adwuma Ahemfo TV official ya damos